so no mu kroje te se ya aben kwan na yawo abeno awie na afi yi mu mafi no ode so ne ya so ne so kroje ti mafi ni nyina no yayi afani ensam no edo so pa na de wobetie ayedi akotene ewo Kasiebo mu abi ene se eye ankane Ghana ma panyini owura John Dramani Mahama Srem Sejata Balba body se konkuru guso de eye na probo no ahihye so nano ene otimantamu ensam de okopuru bi aguo yeso yede bi ebesom wo ene owura kodwobo nsuban Ahenkan 93.3 FM na ne nkomo twetwemu na ode tuja se opeso ba be ye frankatunima endi samanyoko na ba oba no enwemo so ode ba no ochinse do akodwa e wo bolga obafie na sanso ana aban adenkrata apia montre so wonam aya interior ministry no eso na emu nsam pa no ebeye bi mu da pa titiro ni adwumayefo a won mo mai emu tawaso yebebo nchiremu efuto akwa magana won ma de sika etotumi efuto akwa won papa so won hwenyai anya sadati bi nsunsuanso no ebekwa bachitire obibia ewo maimu na asio mo na hye anyinamoden kan ya adwumadie ntotoya eso eye Electricity Company of Ghana sam no kasai won mu kire mu so mo yomadwen so mbeda nkrofo eka no magiju o musika no mo kire se ko no babi o makọ aduru no ayeden jiso mo edi new ideas egu akwaso nya sa pe o mo insantimi kasika ni bi mentimo wasibia ma no mene so ewo Produce Buying Company etwene TFN PBC ya enya sem kuma kra emunsem yedinam abusuafo anwumrei ensam wei ana eguyan apono so ayire yene yaso ye benyanto boase adese mu atosemu aba mu amwahunu sade mu ensam ni nyina so esibi etie sisia ne de atete ho kakra enso ede amao kanese ne so sebe mpadu asampanfo sin tosuo nko a enante na de ofudua panso de yehwe ne aboa no ne piano enu nti Jubilee Hospital sai Ahenkan 3.3 FM ya ba ya boa ya ma adehye ne mu no de yakoso Ghana anti Kasiebo yi wasom twitwa wo boyen achi eban ana afei i Plaza Hotel Bimpoma Plaza Hotel eye bia so de nipa ko so nkoda wa eja wadwo obodia kosi ni wudem esansa ho hyehye ne sade ote no obi ko no ma eka nanim na de bia so office abiaye no eye bi Plaza Hotel tia no akai na wahye no nso wei ane nyuma ko bia wo mo boafa ye ho ka enanwumre yi wadaro ma ensema de nam no de achi o YouTube search Ahenkan 93.3 FM na odo adwenche gwanom no subscribe YouTube no yebekenkan na diamao anafo adwenche fa 0594 841044 wa ukuta yes moja mecha yam anasa WhatsApp no de faswa yensa beka ewanum se kase ni denti information centers any online radio stations buru aduonum kwa diosia ebi obono mantemu ebi wasante mantemu ena dodo na ewo epoye mantemu wo mo fa na live me din edikwaku enin kusi buadumene adwen pa hene Kofi Mensa adwen papa na papa endi wanim kan Ghana de simama pe takra ni bisa ya akokọ takra se eye de be takra a confirm de do benya bia fa yiwasum ensam no emu nkyeremu ye de bo awuram akwani mu atene ye sansam no ase de free eye amanyosem ensoso emu ede amaw empempe amene wo ekase de eyade se obohwuram ewa amanyosem a na chese NDC kine yakata manso okuo no womani abrese krodom omani brabre nyeso mu no obi na enya ntokwa da bi no omo na wei enya ntokwa ye bupobupo nemum eye kemma minka bi ntokwa no omo ba bakwen ne nyina ne se ebre bi aba beso a enche kura ene eye mebosimi akwa kodwam ne to so dumiensa atuan ni asi anyi na omo andi samanyoko ni mu no said oma aye omo party no mra etie no ebema kwan amomu nyina kwato santene no oma kwa kire omo adwene adwenkire omo kwa kire no omo kwa kire no oma yi nipa wa sefata so betu frank ade ama omo afimpinu ene aduonu enan san so ena ukọ mpesu bi so a wona omo peso omo prem na sebadwafie akunya no ewa amanyoko ni dimo so no amamra no bema omo so ekwan ama omo so kwa kire omo adwene a ene sem no kase nam so
bi ama ɛyɛ amanyɔkuo no wɔn mom so sɛ ɔmɛtumi atu frankaa de ama ɛyɛ ɛne sɛ amanyɔkuo no afiase a wɔmate wɔn agumu a tɛsɛsɛ me no kɛsɛsɛ bio wɔn de wɔn ɛnto abɔ ɛne wɔn ɛnsɛm ɛne nneɛma mu gyire so ɔmɛtumi ayɛ ama amanyɔkuo no ayɛ akɔnɔ na mpo ɔmɛtumi atɔ akonkoden adi nkonim afempino ɛne ɛyɛ aduonu ɛnan no ɔmo ɛde ɛma ɛyɛ delicate no anaasɛ to ayi ne asi ahene no na emu baako ɛyɛ owura John Dramani Mahama sɛm sɛ jata no balibambo de se konkron ɔno deɛ Nyankopɔn adaroma ɔnam amanyɔkuo ne din mu abedi ma mpanyini kura mpo pɛn ɛne wɔkɔɔyɛ wɔkyerɛ mu sɛ dabi Ghana amamra no ɛkyerɛ mu sɛ ɔsawo akwanya so obetumi asan so ababiem ɛtinani abre pa a kyɛ so wɔtɔn ne nsɛm na nano a ne nto abɔni mu ɔno de kɔ pie mu ɛnso ɛwɔ ɛyɛ oti mantam ni mu na ɔkɔɔyɛ no ɛna ɔkɔɔ ɛyɛ buem abatoɔ empesua ɛsoɔ wonya akwanya gyina simpie ne apaso a ɔne atu ayi ne asi ahene mo andi sɛ amanyɔkuo no ɛkasa no ɛna ɔde tu wɔn manim sɛ wɔno John Dramani Mahama waboa no paa na afei so no bɔhyɛ biara ɔde ne nsa bɛto ne bo so na wahyɛ ɛyɛ atu ayi ne asi ahene mo amanyɔkuo no mu no wɔbɛyɛ sɛ Nyankopɔn yɛ adom na sɛ wɔn ɛma na akwanya pɛ so otu franka mfa ma wɔn mu a obedi saa bɔhyɛ ne nyinaa ɛso na timi ɛnso aboa yɛ paa wɔsan so kyerɛ mu sɛ akadeɛ biara wɔso ɔno de gu akwan mu sɛ de bɛyɛ afempi no ɛne ɛyɛ aduonu ɛnan abatuo no mu no ɛndi sɛ amanyɔkuo no bɛdi nkonim no ɔpanyini kyerɛ mu sɛ ɔbɛhwɛ no ayɛ de obɛtumi bia ama saa bɛpɛ yɔ ɛnso atumi aba mu na ɛso so ɔkyerɛ mu sɛ sɛbisɛbi bi ɛmpɛduasa yɛse baakofoɔ ne nsa ɛnso nyamea ne kata ɛno nti wɔsrɛ atu ayi ne yɛsi ahene ɛne obi biara ɛndi sɛ amanyɔkuo da nakoma so sɛ obi biara nyɛ adwumaden ɛne ɛnkoden ɛmfa mmoa sɛdeɛ bɛyɛ a amanyɔkuo no ɛnso bɛtumi ɛnya ɛma ne bebree na no atumi aboa matumi ɔmo hwehwɛ no ɔmo nsa atumi aka afempi no ɛne aduonu ɛnso so ɛnan wɔkyerɛ mu sɛ ɛwɔ sɛ NDC ni babia ma n'ani da ɔse sɛ aboa wɔwɔ sɛdeɛ bɛyɛ a baabi a yɛto aba no obi biara ɛbɛyi ne sɛ kɔgyina hɔ na hwɛ sɛdeɛ abatɔn se bɛkɔ ɛwɔ NDC di mu no wɔso kɔ afi wani sɛ aboa bi kora na ɛka wa gyama ne nkaw hwɛ ne wankɔ akɔyɛ sɛ mekɔtwa tin aba wokɔtwa tin no bɛba no na kyerɛ sɛ yanom fuo ɔma sesa ma ne bi aguma ma wanhwɛ yɛ bɛwie akyire no na nkunim a ɔmo hwehwɛ no ɔmo nsa ɛnso ɛntimi anka nti ɔkyerɛ sɛ no deɛ ɛyɛ adeɛ a ehia ne yie paa ɛni kwa sɛ amanyɔkuo no ɔmo didi agorɔ nti Ghana for say momra na mo besiesie ɔman no nti Ghana for atwan mo na se be yi a je sɛ yɛn so yɛ adwumaden minim sɛ nyame bie kwan na man ɛnso sɛ nyame hyira wa ɛwɔ sɛ ɔso tu ho anamon na minim sɛ yɛbɛyɛ efi sɛ campaign ne yɛbɛyi ɛyɛ mo branch executives mo na mo bedi anim na yɛ nyinaa yɛ di mo akyi efi sɛ beebi a mo branch bia wo bia mo wɔ ballot box ho na yɛ sɛ elections are won or lost at the polling station nti mo ɛna mo bedi kan na ma hyɛ mo bɔn so sɛ resources ehia sɛ mo de bɛyɛ sɛ adwuma no meko akɔhwɛ aba enti sɛ t-shirts a sɛ posters o bicycles o sika o motorcycles o bibi a ɛbɛyɛ biara yɛmfa nkɔ da mba asane ɛde aba every crime bɛba ha straight sɛ kane no de bi a wobɛte sɛ branch executives ɔmo sɛ yɛkyekyɛ nneɔma no a ɔmo de ɔmo nyɛ biara so enti mi ogyi ne sɛ yɛyɛ no saa ne branch executives nso bɛnya resources no bi enti mi ayɛ campaign mo bɛhia mmoa so that you can do the campaign properly enti we'll bring those items and then you can pursue the campaign. Adesimama ɛni ɛyɛ owura John Dramani Mahama na ne nsɛm no wɔde bi saa so apiri so biam ɛkyerɛ mu sɛ wɔno deɛ ne gyidie deɛ ɛso paa ne gyidie ehihim da biara ɛda na wɔgyidie sɛ afempi no ɛne aduonu nan ɛndi sɛ amanyɔkuo no wɔn bɛdi nkunim na wɔkyerɛ mu sɛ ɛno ɛna sɛ wɔbɛtumi adi nkunim a ɛbɛgyina nipa a wɔbɛtu frankaa de ama wɔn no ɛso wɔsi mpɛmpɛn wɔgyidie si wɔno ɛne obi a ɔsɛ fata a wɔgye ne ho die ɛsɛ ɛndi sɛ amanyɔkuo nto ayi ne ase ahenefoɔ ɛma na kwanya pɛ obetimi anya tumi no ɛde ama ɔma afimpi no ɛne aduonu ɛnan wɔsan so ɛkyerɛ mu sɛ amanyɔkuo no mpɛmpɛm no kɛse ɔmatumi abɔ mmɔden a ɔmanya ɛyɛ school ɛkyɛ so wɔn na ɛba bɛhyɛ aboa ɛde ɛyɛ ade hyɛ no mo ɛndi sɛ amanyɔkuo no afa ɛyɛ ade sua mu na ɛtumi aboa mo manya abatoɔ ho nimdeɛ ne amanyɔsɛm mu nimdeɛ na ɛba sɛ ɔmo kɔ ɛyɛ abatoɔ biara hyehyɛ mu a ɔmo so tumi ahunu sɛdeɛ ɛkwan no anaa sɛdeɛ hyehyɛ no si bi ɛteɛ na nkunimdeɛ no soso no abote na tumi akɔ ɛde ama wɔn na nti wɔkyɛm so ɔmbɛhyɛ ama ɛyɛ sɛ school no mpanyinfoɔ atumi akokɔkɔ ɛyɛ abatoɔ mpɛsua biara so titiri ɛne buam abatoɔ mpɛsua so wɔnom sɛdeɛ bɛyɛ a ɔndo ɔmbɛfa nkyerɛkyerɛ ɛnso emu. Since I hear you, we are acting as executive chairman, secretary, women's organizer, youth organizer, the ceremony, the whole party school, NDC party, party school, young one, election.
to aba yɛbɛma party school na ba ne ato san from yɛbɛsɛ send it to wei ɛyɛ ankane Ghana man panyini ɔpanyini afimpino ɛne ɛyɛ aduonu emua ogyina mu ɛpre ɛyɛ man panyina kunya no wandi sɛ amanyokodi mu amfon ɛna afei nani abrɛ so ɔsa bɛsɛ afimpino ne aduonu ɛnan wɔsan so egyina ɔko no mu ebiem owura John Dramani Mahama ɛna ate ne nka no na ɔko owura John Dramani Mahama ɛnya abrɛ a ɔbɛsɛ odu franka ɛdema ɛndi sɛ amanyoko afimpino ne aduonu nan no nani abrɛ pa na kuna okono sankakelo no nko ade ankobeda ahonkro mo tisasa bi preko onyem nanso akweso ne nkrofo na ekwakosia kanti no na esani bra bam ewo so chinchin bontoa ede no cheche so ba wa wofofro na oyi na opie ewo so yesa no manini na denti a ama opri bebebe no nina ayo panyin baako ani owuradufo womani abre ne so papa won peso mo ni siani na won so dinkunim sade be mbetumi atu franka ma NDC amanyoko no opanyina meka no asemi birbi atwam no ene ekuma semayo wadidi brebebre akoye dwuma Ghana oyo meche goyo ene miamia wodo bebre wo manmu ye kono agokanse mu akodidi brawdro bi bebre yentumi modin emane nsa eye owura kodwobonsu na owura kodwobonsu akase se ese anyine ne to anyine wo endi samanyoko mu enye no gidie ti se snap aba na wo mto aba ma ne se hwi na so ba o se o mayempo no wa aboabo no dada enyom ode ba ne nsakayo de ba endi samanyoko mu no enam kan na ochin ze do akodi gwa oborga a oba se on nyoma no ebentogu ni nasefo ntia elvom kakra ntom kwa wo mto nyoma ne bebre na egwamu se chapo ka dukura no ahan na ode aba ose nyoma ode ba ne nsakra ode ba party ni mu no esiwani enso kachire owura kodwobonsu eka ne nsam na oche se na me na dom no bedi endi samanyoko nanim a obetoto nyoma ma che se amanyoko na ya kona obi mpu twama ehun frama fa no hurimo no abeka se endi sai hwemo minko join bia no di mi ka kwakodi akiri osan to so eka biam se de owo endi si wo do no ono no fiti se ya ti endi samanyoko no owom bi eba besi sendi si ba abamu efri abamu eba abamu no nini na owura kodwobonsu so ka ho bi na anya se ne fekeke ana ye ne na nwowo aso ye endi si ni dabi osi endi samanyoko no eba tanakoma wankasa ase bonwono no oti awaha no enu nto no obewuo ma endi samanyoko owura kodwobonsu esan to ne nsam so na ode pie so eka abiem se na me na dom ne so oba ene nsam awdo ne nyoma awdo be ye de ebe ye obia wonwa osi endi samanyoko no waye bebre aboa party ne nanso onka nanso breadu se wo so yi ne ho adi ema asi ahene ne to ahene ne adasani na hu sampa opanyin so waye bia ma endi samanyoko no na ne bibia cha sampa obetumi adi party nanim no enu nti ana mo no so yi ne ti enye sankono no akwa so obi a oboa ni pa onka ayese nipa oboa nipa no akwaja kukwam no ose no oka oso no ntesa nanso diadru ni nti ana ma no mpo wayi ni tama afofo bia wo munim no ehu no owura kodwobonsu di nsambo ni na tudwa enne ewa Ahenkan 93.3 FM maachi morning show so wa Abraham obuoba ofori amanfo tena sikan ena owura kodwobonsu one-on-one interview opanyini di nsambo ni na egu ho. We started party, the Betty party in Anamel from 1992 to date. It's me who end this. We can't end this. But I feel that maybe me whole pay fair. The person will differ. I touch him when this. owura kodwobonsu sa to so ka biem se de meka na bribi atwam na oye kumase meyo na so koye kumase meyo no sabia se de wawe de wawe ayidondo ayi idea de bodawri dawru aba no okase obawe na yi ayenji na chinyi ose okoye meyo no obo adwuma e ma de hye wo kumase ne potam ni na abo ne bambamba ne bombombo wo mo boje ne so papa anya asem ketwa enu jiso akase ni obedi endi samanyoko nanim no atoto niama eni kwansa yo manfo onwa esansa ponchani finso ase beka cho se denchima wua yenji na chinyi owura kodwobonsu se abra no ye kumase meyo no oboa toto niama no akasa nim dene ne kanie honhom no odi piapia niama ma anya
Kumasi for wa abro tisu se meyo no wo mu nya kejetia dwakese an eja to fa ba bi nansen yan ena afi Kumasi bia wo mu di agopa Ratri Park eno nso na daroma ena ma no so ena Kumasi fo nyan atonzu agugudwa ono na bua momusi asanwasi dwa obua momusi tafudwa obua momusi enya no nko ose eba na kwanya obua momu yi bi papa ewo Kumasi ne mpotem enya no nko eba ne sukun so obua momu sisibi esa tutu nyoma ye wo school saudom papa ewo Kumasi ene ne mpotem enyoma so obua momu ye de ebubrodoncho edoso papa na zo ni na chi no amanyosem ne sade ye amanyosem organa nti anya party bi ene mpenifo ne ayemfo bi de amenam so mko rurura set se nkura ya wo mo pebo ne adie ekwo na sia de pin wo na ma wo mo fa kwati kwanso hone to nya se hon eno na mani free so eno nti o se on free no free so ne de aha no esan so oyadwuma ema Kumasi fo ni na edi no adanse. Kumasi, you have a lot of challenges, but I was able to solve them. Within a short time, I was there for less than 3.5 years, but I was able to Mrs. School, Mrs. Public Facilities. Me, I'm very firm for my job. No one will say, but God has so you would not do mercy for now. We are fair. Fedi Paul Cool on BBC. Not pressure the started like March. No matissel to Matiti, and so no Matiti got a noble. So I'm sure no Matnam yet. No crap, no record your bones. I did 2 general champepe. Ahenkan 93.3 FM soon net. I no pay wa blow or ye putting poo and with our dear and all the 2 judges say. O to bibia futitu no ma eye abadwuma no se so ya abadwuma enkaso me kwadwuma aban betuamka ma kwadwuma aban betuamka o na se aban de on e bosumi du ono onani nkohwe babia o se suba na nya na se wiase unya konya kohye babia na o ya adwuma titu ni abadwuma jiro hu ya adwuma no na madachi bu ni ono ma ya bodimpa osaje fu Dr. Kwame Nkrumah oni wesi ebo ni dimpa osi mpenfo odo bebre oni wo mu bo mu dimpa owura fifi atamos wo mu bo ni dimpa mpenfo bebre a wo mu enfrimu ene ebi nso afrifrim na ye bo mu dimpa je ekufo ye bo ni dimpa mpenfo odo bebre yesi sabi nipa ngoya ade kra no nko esa aboa ena sabi mpreduasa onenefo kra on kaida agwewa ha kwayo ze bodo osintinka ebi adibu onuma uja onum kwa ana ofri tumi mu ana dibre okutane agea anya obi ko hu obeka se papa na yes ade we osi anu nti eye papa dimpa yesi anwunya ti otu obi afo se unipa bi atitu ne abadwumafo wo mamu no wo mu hia sasuba na madachi bi uni onuma yenya bibi ede akayo Ahenkan for kana mukwaya ni mukaba obi nko na obi mra nti se ko ya abanjuma e dia show so ko a wo time no wo ye de obetimaye na obi so abaye den abeto anso nti wo ye de wo obetimaye na wo ko no ene friend so wo ye bibi to ho friend legacy wo ye bibi to ho ma ye hu se mabu no hu se papa wo ni majuma nti wo bi ade wa ye no na obi so abaye den ato anso nti mi ka se men ko na meye ntimi ko no nipa yebeko nti ukwa no biso ababaye ne de nti me feel say Kumasi amekotra ne ni dia ni swadi hunu na me hu ye no ye pa me nyina no pepe ana me achieve so ana obi ahu se me boadwuma e wo ho onipa amotini ni ayo owura kodwobo nsu yeso ohema akura ka ne din ohema kodwobo nsu ohema ba kodwobo nsu ewo ebribia twam no na ye meyo ewo Kumasi imprempren de owura kodwobo nsu se opeso tu franka ma NDC amanyoko ni nsem woni na no odi tudwa anope ewo maachi dwumadie so abra oni oboba ofori amanfo eye mpu ni mpu kasa ho
Ghana adishimama yeko yen anim ewa nwumere no nsi aka Kasiebo no enso emu odi ane se woso de wadwenche ede bebabra ne so ebehwene Ahenkan enso ede ama se de otintim ye ede ba ye bepepe abefo tentan so mawre mfise Facebook na fe YouTube ne nyina no eya Ahenkan 93.3 FM fafa so ne fabre ma yanko ya nim wo eye ensefofro enso emu na ayade se ye nuanemu aye Muslims for anasa ye nuanemu kramofo sadia da ne da wo mo aye no afibia wono mo ehwe na wo mo do mo ayafunu ade ato wonom aye akonkyere de mpaibo ade apiso aya na ye bosome empaibo ane akonkyere ane ya wonom enso eye na afi wonom afrase a wogusu a wonom enso eye ane akabe senefu akakra bi na wode aba na wieye na eno no sa no se eba na wie ya eya na yehwe se de eba ya adwumayefo nyina sanse dodo na no soso no eya adwumayefo a wonom so eya akwankyerehwe ema omo eda aja omo so bejo ma ho me se de eba ya ometima nya akwanya na mpaebo kese ya omo kobodi twato okora no ewa akwankyere mu no eno so dwumade betimi enso akoso na enam sa yeso amankata bi enso apie montene so a eno aban no enam asoye a wa power of friend say interior ministry so orumanyamfo aya ambusdari wono ana etua aya sa asoye anu na nkata abai ekirem ese sadia medical te wodi ama wono yenuanom aya enkramofoi ede wono makwanche no baba na wieye nyakopon aya adoma aya eda memenda aya epobosu da toso aduonu mienu afimpino ane aduonu miensa Saturday 22nd April 2023 ana wonum ade akwanche no anase mwadadie ni nyina no eso de baba na wieye na wode ba na wieye obehye hofa na afahye ni mu no sadia Ghana mamra no SB etie no ewose saabre no edru wonum a yehwene ma no eye afofie eda ede ma obibia na enkata ekire mu sadia akwakọ wie ewo na wotwe na wieye ni mu enti no Ghana man panyin his excellency Nana Adodankwa Akufo-Addo anam ne tumi eso ane Ghana mamra eso no eye executive instrument EI no ano ohwe eye section 2 ewo eye public holidays and commemorative days at na wase at 601 no ekire mu se kobase yenya fofi da bia na ekosi na wotwe no awie ya ewose na wotwe no asase no eye dadwada no ewose mpefo ehwe niama no eye afofida edema adwumefo nyina enti wanam kata so ekire mu se Yakopon ya adoma edadwada no eye epobosu da to so aduonu enan afimpino ani aduonu miensa eye Ghana nyina afofida kese a chese obibiara na se adwuma ye ni bia behwe no watena fie na eja won so babi anase no ma bi ono apese wokoya na watini enso akwakoye natimi enso aboa enti sababa pena nkata SB ekire enti waka ade achetemamfo nyina se Yakopon ya adoma Monday 24th April 2023 eye public holiday enkata se dem di kan eka kire wono opanyina ono na hwe eye interior ministry ne so eye owura ambusdari wono ena ne nsa enso ehye eye enkata yi asia apie eye emontene so nti barika de sala no Yakopon ya adoma eye menda ena eba so tie wi ane dadwada no na aja the holiday na sa atwa so si wa hu and omo ya fasting yes omo akwanchire mu akom ni nchire mu tama ye di stawment ya no yeah omo bobo na bono pepefo egbo bi no ye momo monje ti omo chenyi na bakugo na ade o se omo ya fasting yes omo ya akwanchire so omo akwanchire no ye 6 to 6 nwumre anopa no nsia kosi nwumre no nsia ntino nsuo kura wonnum bi I think say minim ebise ntosuo nso kura wommene but ebi mu so mene first no na minim ana say we see akwanchiri o intasuo kura wommene yes ebi mu mene say opekura ba o championfo yes no atiatu mene nkamfo ni bi atra ati madam for me close friend yeah I say distance na my intima tete kakra Ibrahim ye friend Ibrahim okay first time o ma me ye o akwanchiri Ibrahim any me name sa min kramodin no kramodin Ibrahim sa me esom yensa ni nyina my sumbi wakun sada me fie bosum wo ho satam na minim ana kramoni nzu ana kramo no so me kon kramo kramo no enkrofo bi betena ye area mu ho nti omo bai na me form adamfo okay eno mo twetwe mi ade mi kom me oro aso achi pen
ma huru masuachi sabi kafracho mi tru mu onyira ma horo wa huru mi hwi ase wo mo ahwe ya ma akoka de yenka oda bi na se ye che se de omo eyo ma horo no omo asore no empire bo no omo de bonna na minim na onim ti ene na okay bi isi ade mintim because me jai almost me eno de man ko ba mu fast na me ye no omo duane ene omo frɛ no okay omo papa frɛ omo dogo no ma chuso nam de ma me jai ye no amisia sa de no de ma me jai no ba bia na mete no na nkramofu anni ho okay nti omo koye no mutu koye omo tu ko aka me kwa no frɛ me sa antikramu sa antikramu o ya so no bi tu anti wo ko se kramoni kra wango za so sa me ngoma me to twene ye bese anye wango za so sa bochi sa abochi bi otwumo to se ne pa grabu me koye sa me sumbe 2 years sorry pa yes sorry pa but time problem here seconds sorry no see our time by be atanu na bia anyumle say ye no 2 be 6 no asa ye 7 there sa ene anopade no so anopa so 6 obeye anopa no kwa na 5:30 ena time yes ana atense 1 so ye misi amenya biem omoye me ye yo me konkremu pa konkremu wow ana ogun san so pen nsa on say nyame pese na mgu ya ba omokwa no de me ko no de me kwa anti edu ba bi na mis jaye na mbe ko roma kakra na misa konkremu jankremu na mba Pentecost ti mi udi cheme woji cheme unze ko ni kan mi ensa bom di anyemu o eden aje ko mu TV mu TV asumi asa na so be kan bom eje di uduma yo o kan so ne mama so entini na sorry o kan no wetin Ahenkan FM ya toa anwume no sia kan kase no so no asugusu ya wutie dedew ewo Ahenkan FM wati wasum bomadian fo adwenkyerɛ fa 0594841044 text message and a WhatsApp anaso odi echi o Facebook live ni YouTube on sabekan Facebook na dam yopo bilima daroma ye dam fo adwenkyerɛ no bra ye beken kan amon senior lecturer ewo political science mo University of Education wini by 20 UEW ewo mfimfin mantemu Dr. Isaac Brakun openyini di atudwa se oman kronkron Ghana enuma bi koso a akwai so obia samnyawa obia ye din obia se o mde mfa me ho samde nkame obia se mde se mfa me ho mde se nkame subanya okan wasem no eye se abato bredru ana bia de bia du na omanfo kwakọ pritumi no na ebi mu atabri sika de totumi ebi mu atabri sika de kodada wo mo mbeji tumi no every wo mo nchen abatofo no no mo de dada wo mo eno na Dr. Isaac Blacko ye political science lecturer kire se time papa na enye ne time ko humo magronkron Ghana enu nto ka mo manfo ni na te se uyo obi bia na se diska dada wa tunhufo Dr. Blacko etwane nsam so na o kire se sabi amemu ewom no kabam kabi amemu na kabam kabi amemu no nso emma kwan se an esikafo nko na betumi akwakwade tumi esikafo nko na betumi yiska akwadada nkofo adetumi osi dabi da obi bi obekasa bi no tumi tiazo chimu nan esa de bona pampam se de oka na krache enim sa enunto kama na to obi asum se kabam kabi amemu no ye pritumi obi atumi pribi enye sikani nko ena enyo hiani nko obi atumi pribi na emumo otu esikafo no fo se womo pritumi amo womo mfa sika enko pritumi ni womo koye ne sa hu papa ma man kronkron Ghana konfuboni se obetina krom amana bo akro ni bo a ye kan ebeka no aka hu bi Dr. Brakun Isaac ekasa na oto ne nsam so na ochechemu se sadie enuma si kikakọ ewo abaton no enye no wonwa se ebetumri bi won ma edi trumu en won ma sabi won femfam ma so eye lesbian no enye no wonwa se ebedi hi ewo man kronkron Ghana mu esanse osi won ma ye trumutu eni tafi bomski no lesbian gay for no won mu osika papa na won so ma hunu se Ghana manyofo no won di sika ene totumi enu nti se won ma edi sabi efa mema to eni won ma efa ma ema fa ma no
ɔse saa nkɔfo no wɔn ahu ni saa no ɛnyɛ no wɔn sɛ daakye bi wɔn de sika ba bɛdaadaa amanyɔfoɔ yi ama da wɔn so agye sika no na wɔn agye lesbian ɛne gay atum wɔ Ghana ɔse nneɛma wɔn nyinaa ɛbɛtumi abobɔ aba ɛno nti na otu amanyɔfoɔ fo sɛ sika bebrebe a ɛde totumi obu ɔnom a MP bu ɔnom a yɛma na adwuma so ɔnyɛ ne yato abama no ɔnyɛ o bon sɛ ɔnenam ho saa akwadworɔ aden osime ebua sika na no eduam de bema asia hene na tu ahene delegate na wo ma to ne bum ama me odi sika na ama no no de yo no ankasa dwuma odi ba bedi sabi ono adwuma ebeboa na ma ono anyamfaso na adwuma na ese onye no onye enu nti Dr. Brakun Isaac tu sangofo ni na fo say ye mo dibre na hwem ye adwuma no na enkobobusia enkodada ngrofo enfa nkoje ne kwakwa no se eya na ye mo a ejiji sika to abama mpenifo awdobi no ya no mu refi say peni no to abama no na oba bedi ade a sika no ba bi okonya free bia no obedi ade a pe obeti ato nkyɛn ansana watoa ne dwumadie so democracy die eye obia enkambi na ye ma ho kwan se wo mo ya defo ene o mo fo sika nto abato a ebedu baabi ye de ensa begu yeti esan se sa mamra ye si yempe sebe omo a omo ne wo ho se wo ba wo ne jonko ba da be ma wo de ne jonko ba be ma da ene ade omo wo sika pa ene no me ba beto ni pe komra se bejafie omo nya be du no kura masa ye de ensa begu yeti no mo timi ko influence obi no betimi ye presidential candidate a ene na se eti sika ye de to saade no ne nipa na o de sika ne beto no onya tumi no a enti wo de se on ti ne sika wo benya o man ne sika te se hadia we cha o de si etafo Kumasi ehia ejum o de besi fo pepepe na wo dwiri bi egu ade mu no de amankwada akosifie na nka no obeto amamanfo no enti wo beya man no o man ne sika no se we che wo dwiri de wo pese de ko na wa sa dwiri bi akọ na fie na ye chi wo sa akogina wo de akoto manfo ena da ono Dr. Brakun Isaac eto anensam so tu na vuto no fo say obesre pa won so adefo no ene sikafo no won de sika ba e de ba be hye won sase monye na montu abama me monye na monye dede ma me monye na seme yesabi ade a e wo se asamre me makra ye monye hu dede ma me a o se sa angofo ni na otumfo papa sanse muni na mo ma Ghana sei muni na mo kan bi na Ghana ankoso nti otumfo papa sei wo mo ntwe mo emfi sa suban mu anya sa Ghana ya dachi ensesa da sei ya beba dado a aza kula ne mame ndidi ye na wawo no omo ejisika na o mato aba no omo hwe ensunsu aso boni a ebenya o man yi so na yenyi ye won free saadi mu anya sa the common yen ya ye ni bi no yentimi ema mesom o man yi da na esikafo na nko aso o man yi a yemfa ya so modwie ye bamba ye nya ene ye fa ho di ye nya no ebekọ esan no ya de no ewo omo a omo prese omo dada ebedi ye so no ana yen so a ye wotumi no a yetimi eyi wo mo se omumra medi yeso no se de ode ma no wode ma na de ye de ma no so beji na won ka se da bi dia ene sa de we yentimi ntu ase da Ahenkan FM Dr. Isaac Brakun aye senior lecturer wo political science wo University of Education Winneba UEW abusiafo ye pemso ye koyanim etire nyante yenti yeso yenya eche anase eche so ante yakoyanim na emmomu no ma yanna eye na boafo asai Jubilee Hospital aya asabia mapa adeshima ma obepiemu achimba mu ya na ye kaka bepiemu odane ne pesua so dia ewa enu obia enso ekwakwaje eye ayarehwe esanse wokọ no ma onmo mo ehwe yade no omo onimdie wo eye apomde enso dwumadie emu pa omunya ntoboase enso ehwe so benya ahotomapa we enya betebetere o yaya wie soreko okọ ya na se bi ukọ akowu dabi na yebehwe ama bibia asisu kama mepa chaw ene so bedru ya so ho na wose ye joto no ma wuni haw sanse mia ye do beto ene ekwan bia wose ye bon ho ba se de be ya wo nkwa oso betimi akoso akura wo no ye be ne sabe pepe ene de no obu akwa so ye wo emfidie epa wo no mafidie no ye de fa widiem timi de hwa se de widiem sibetie sabi ebu ade hwe waja na mu umoja mu ojunso mu ni atimi ehunu yade pote so a ha wo ni padua ni atimi so apa no enso ano ade ama kama ama no matimi enso akoye enkan ya so e wonu mu na no
ye show na uji unro ye show na aji unro eti pharmacy ni obi wo yaso ye wonom ye ntwere ma se ko na kwoto na obekwa kwoto wie ni akoyi nro bi ade ama okwa no ma na nkwa wo se doctor na twere ma maybe kura doctor no said wo twere ye no a doctors for ne bu ono ma nyamia mikro mo nsa no wan fi wani pa ndwa hu ni yi tu nya obi ono ma no so ohunu ni ya obe mo adua wan hwa nani kwa se wode ma wo waso betima ayehye na enu achi antenanta ka me pacho oba wafa afuro na wafa no baabi ba ko pe na wo kwa betimi ahwe wa kosisi obewo na ebe boa ma wa wo musu nkonya hawo bia eno aye Jubilee Hospital mpacho koi na wonum enhwew postnatal care no so yesa akora no nyakopa da roma so wa asumdwemu wa akora na mana bedi atasfa asase so no once wa ba hofro sa no oye peche bi wonu ma se bi oye peche oni ahodi bi atu ya no o so no kakra bi baabi o so de ne to amfa na nto na opusopuso na wanhwa na sabi mpabia so se agem enti o se ma onimdie ebetumi aboa wona ma watimi so akura na nuane a wose odema no watimi dia ma no na akra na pom den so asipi estimi asita wo obatan no so nuane a wose wudie se na betumi aboa wo ama so pom de atimi akura wo no eno so ebetumi achechero kama no matimi akwa aye enkan ye woti ata ho wonum aya biaya operations ahodo ne nyina no ye no mpacho ya de mu oden pa wose ye den ye ehuma bi biro awidiem ye de mpa ne biro awidiem na afa sabi kafracho ye de ensika bi kan wo no ne nyina no aya de se ye beye ne kama ede amawo timfidi a wose ye biro awidiem mu nyina no ebi wo honum a ye nya operation nwie e ma won san koma san kase o bebi am ye operation me sa wo ho ha da bi ye de na ye one touch ye wie ya wie me pacho oba wa fa afuro na awu akan wo tutumirika menyina babia so bi nso na de wo kwa akacha ne se babi ode wo kɔ no onfa nko Jubilee Hospital san se honum aya awu free odu oduru honum ano na ya hwɛ ne wa wo bɔkɔ san so omo gye awo no ɛwɔ awo gye mu nimdie mapa obejo awo amanomatimi akɔ ɛyɛ enkan ɛno atimpacho wo ɛyɛ junsom ya de bia ne haw biara fakɔ ɛyɛ Jubilee Hospital na omo hwɛ enso emwaw na no matimi konkan emfa mawo ya seda paw abadwakuo ewo hɔ no ma sa abadwakuo ndwumadi a wɔnom die ne sɛ wɔmbetu ɛyɛ wofo ewo apomden ho na watime hunuane a wɔsɛ wudie enwoma a wɔsɛ woyɛ betumi aboa mu apomden atimi enso akɔyɛ enkan tie no ɛyɛ cancer unit no ye obi ɛwɔ yaso yɛ hɔ no mo uwani ho yade biara da bia mekase yade baako a ɛya na da bia mebɔ mpa yɛ sɛ mane ntuni pada sɛde bia sɛ bia to nso akafra enkachi nyame beye fakọ Jubilee Hospital nyakopo be na monom so asaw yade amano matimi akonkan diabetes ene hypertension so yare bone yade yiwudi agro odo beto anam wonse do wokan wa mwani amre pe odo beto yade empaso odo to yade empaso ape no ogya okwan eti ko Jubilee Hospital no mo so nhwe na wonum entuase de fiada de oba yanyatobase sinkonya ahwehwe yade ni mu pa na nso so seda foforo bia nso so a utimi enso eba enu achi enuane bia obedi wo yaso obia no kan ne sense se enwo te yopo enwo te wudi a ensan fa yade foforo bia enso emfa emrewo apomdin se achi ba eye health insurance me pa cho yaso ye honum eye adwuma pa eye adwuma oba enuane a enuro kafra ndo wase de ma okwa ene eye hwa wase hwa okwa ni nyina ne ye be ne sapepepe enso ede amanatimi enso aboa oye pa ye kire kwan enye yira kwan oduani kire mu se wo eye aboabo na okọ eye odan me pa cho eye amantra bridge ne so wonoma na obehu wonom atena ye no sanso na ufri eye odan empatem wonom na ode wani kire mu aboabo so a eye amantra bridge wonoma na pa cho atena kase no anasa asoe no enso ewo frempanyufo na ginkyire mu kase de abro de media mawi eso eye 0244 57 5799 0244 57 5799 and 0241 78 46 45 0241 78 46 45 eno Jubilee Hospital mpacho ko na apomdin de ehu hia pa yegusu asinkunya so ye bodawru me pacho B Plaza Hotel so ye bia bia womgya oho na B Plaza Hotel no na akwese obia tumi ko ho titu ni ebia obema one abusuani na nkwada ne oyere no mapie mo badwumadie bi mo pe bia da masum badwon munya ebia abusua fie no ayema
te no ansem uko B Plaza Hotel edi amo beje ne ye wo jade a oba no ye wo nuoma edi no nuani na agu ono mo tam wodu edi wo fokure bi wo ho opede ye beyam so ebi wo no ana ape abrofo de omi akoje ne eni so ebi wo ho tipi bia wo ma ye hotel ne standard ama nipa a okọ no mo a de ope bia no wa wonsabeka ena de wakoma so penso eno no maye edi ama ewo B Plaza Hotel bomodin am ne kona ne omo ndin sa wo so pa cho de biem ni se edi abaji bia no home appliances bia bi wo ho na wo mo mpa no ba ko da ho no ma e chimportra gogo onye bosumedu se totwe tenten kama oda sunso afogum ade dia za fo no se bi wo mo to ni bi eso papa emre so tuda so automatic na sa massage o eye B Plaza Hotel Bimpoma Plaza Hotel ade padie udin adanse a enye ya pacho B Plaza Hotel mema mkasa anwa we ni na che se ade papa ene ye kan wasempa ti B Plaza Hotel de okon money problem won mo car park kese won mo light won sem ejane na so afi nso bambon sem ejane na so ena afi de de kra ne se won mo dan fa ni paduasa dumako bi mpe baabi ayenhyiamu mo pese mo din komo mo pese mo hia toto adwen ana nkofo ba komenu mo pese mo hia baabi efa adwen a mo ko B Plaza Hotel saadan no ho mo betumi akoje na ma fa adwen kama na tumi asisusu ye edi amount enye baabi na ejina fa adwen enyi kwan so oye osuba mi ti se kraman baabi a na opegya na hiro dododo no odwun so agu ono mo baabi won ma so fa adwen baabi nso on ma ye mfa adwen na adwen bia so no baabi e fa no ti B Plaza Hotel na pron wa bie ato abribia frɛ no 0249855396 0249855396 ana 0243118500 0243118500 atwomoda Divisional Police Command o track akra bia honom no mo dodo na fa no MTTD honom side na B Plaza Hotel ebutu afe ma yentoa anwumre no sia aka Kasiebo no eso emfa emamoin ye de ani ekire mu ewo eye anyinamoden kanea no dwumadie ne ntotoye enso emu na ubodwam a ahye o mo na hwe anyinamoden kanea no dwumadie ntotoye eso eye Electricity Company of Ghana ECG fo ana wonum ehwe eye eso na wode ensama wodo de atodwa na nsen se obehwa ene wonum te omu si montene so pa yibosome ba kumua edisi wonum se enkrofo bi afanyansa kwan so ede ewisu enkanea no wabra wonum entuaka enti wontimi emfa nkanea no na mfa nya de wo pe na afi yase bitua wo kan beso betua ekoba ne se ba adwene pa na sebi pradua so yakwase abuo na ubu eye ebinom na wonum etisi montene so no ne asem no gaso mgusu a na mu atese ne omoba na woden kanea kape ene de hia ne so mbetwa nkanea ni mu na ne eno ano no asam de na asem ko na eno no mde atodwa ekire mu se adwuma no mgusu omo eye ne yakopon ya adom kora dafiada ene wonum ede ba na wie yesan so mde bosome ba ko na si woti dafiada na beso na wotem se ba bia oye adwuma ede aduru no sika no na dedie no giso mu hia moa sa wo chese adwuma sanya izo eda wonum san pentas aso ga se da hokwa wose chese ade no bekọ ebi mu kura no beham so a bi mu omte se oba otido ne wonum adwane ewo mu se obetwa kanea ne mu die na wotwa mu na se kada da wonum ometua ya si woda so tiwa o etu chese enwu behia se won befa eye adwen foforo ana se akwan foforo so no matimi ahwe so mo nsabetimi akasa sika no na eye opanyin ono na etua eye Electricity Company of Ghana ECG ano eye owura eye Samuel Dubik eye Mahama wade atodwa ekyerem ese sisi ana kwan foforo mbeso mo fa so nie omo pese eka no mo bopa ema apafo ebedan eka ne de ma wo ne mo edidon be ne se omo kofa nkrofo ani ese ya mbambofo yi no mbabo mo pa o se ne ye hwan o se ya se seja oto ade na se obese obetua ani akwa bi a wose ya faso ya gibia na wose ya faso ente saa ente omo chese na omo bobo pa ede oni pa ko no ono pa no oba be ye no anu ya dwuma wono soso o ya me atua no ka etiane so obetra wo so a kopem bra obeba na ze bra benya sikandi ama no obetra se atwa aisa ya no mfo bi ani mu omo no enti sa no mbese won ma ye edi sam no gaza wo buja so mani abre papa no tem se sa ndo tuwe we omo eye no do mbeso omo eye ne se ansa na omo bebo nkrofo pa no
ombehwe na won ma woso mu no musinkunya atoato adwene na omutieti wo ma no nyina no ombehwe mo mu nyina bambi se mo mu nyina te ase no mu nyina adwene ko benkroma na nyo mo de saa hye no enso e de abogidie se saa hye we ene ekwan befa so betimi aboa ama eka enkofo e de won mo no omo nsa betimi enso aka. It's not an exercise that you think you'd be able to finish. No, you can't. But within this short period, we intend to recover enough of it and then now launch a proper and systematic process to continuously close that gap as quickly as possible. There's a possibility that we might even start selling the debt to private institutions to go and collect. It's something that we are thinking about considering because we are getting to the point where we need all the help that we could get. So if it means discounting it to the necessary company and then getting what we need, yes, why not? So it's something on the table worth considering. So our plan is we'll get as much as we can, and after that we'll sit down, do an assessment of ourselves, and then plan what we are going to do next. Alishimama ene awuti yeyi wano ene yo panyini kwancherefo no ene tua eye Electricity Company of Ghana ano ECG eye Orura Samuel Dubik Mahama ana wote nenka enso eno Oman Ghana yewo mi yewo ko ba ku bia ye ko agbo oman hu ban pa ma ye mame ne papa no makuafo bi ne anuanom ne ye wo faase no bi adwuma ye no e wo kokom no se adwuma koi wo mo etokoko no pa dodo mu edidi dwuma ema eso banfa so e produce buying company ye twani tia fa mo PBC for deputy CEO a no na hwe sikasem so Madam Vivian Buadi e di aba betu dwa se afimpini ne aduonu mienu na sa de nyoma sikika ko PBC no enkadwuma ne ya ginsema no sanka ye wuse tam nanso wo mu ni sa na mo ye ne ntam sansa na adwumafo no doso pa na wo mo nam apem baako ahanu 1200 na mo ye ne ntam tieso eba bedu ahanso aduanan wotwe 748 wo mo tieso no eboa kakra ema sika twitwidi ne akabia nka ya ba PBC no ni na eso tema eginan nanso se management no ko manima hwa adwumafo ahanso aduanan enwotwe no na nyoma bi won ma wo so mo san te so kakra to mo fa adwen so nkom be san be te sa adwumafo no so na Madam Vivian chese da bi wo mo kwa ne san so ya ginsem na no na o chese imprempren e ka beda PBC pa na sa kan na Madam Vivian on na esikasam so for produce buying company or san so deputy CEO Madam yi chese sa Canada no enye mpempren penifo etua PBC ano no ene ma eka ne beda ho na emom empenifo bia ba be dia nmu kɔ no wom na pia sa aka ne gu ho a ene edi wo munya no. Yes, we could say PBC is on the verge of collapse if nothing is done easy. And further, it's all about management thinking at any given point in time. I don't know what they were thinking then in 2021. And that is when we decided to look at our costs again and then try to pull down a lot of the cost centers had to go because we realized that we're spending on things that were not the core operations of PBC. So we stopped a lot of that as well. So we pulled the brakes on a lot of expenses. And that is how come I said we made a mega profit of 1.5 million. We were turning the company around at that point. If you check from 2021, we paid staff salary the whole 12 months. We didn't have any problem with cash flow. In 2022, we had issues. Even at that time, the company was even able to go to CBG to borrow some money to be able to do the pre-seasonal purchases before the cocoa board seed fund came. So we realized that the company, yes, there were things that were going right for us. The losses didn't start in 2020 or 2021. Losses of PBC started way back in 2013. And that is where I would want everybody to know that it's not as it's being portrayed that the current management is the cause of the company's downward trend of the market share. Oyuwa ena da ono. Onipa amotini ni eye deputy CEO. Ano na hwe sikasam so ema produce buying company PBC adwumago no Madam Vivian Buadi. Na wasasem kroya ho se wutie eye Madam Vivian Buadi a ne sama na waka no bese wo kire se empempen se wo champanfo ade o matua eye adwuma na no mo bo adwuma pa na mom se koba se eye ekuo aye from se anase basum ku a o mo hwe toto eye kokko aba no e wo my kokko ganamia no eye produce buying company no PBC o tese se ekofom a na ne eye san krofo bi ade ehye wonom sa no o mo na wo se ekọ hwe o mo san so mo adoto o mo no maye na eye Ahenkan ne opanyini kwantrefo no ana na tua produce buying company PBC ano na ye nana ajenim boaten ane e wonu sei
afimpinu ani du ensu mu kura na ja wabo na dwuma kakra wo jade to wono ma okoye na no na wo kire mu se enei se ayade se de asan krofo fronsa no ma ba na so mo so toto mo nioma na enoma agensamu na mo de mo sa betechere krofo so de a na yese sebi mpaduasa wo so nioma na wuntumie na de kwakwasa o kashire no wo kire mu se sadia ne pa de on tronya nhwahan esan so no so be somo awa aso ye obi wo so no ba ye ne pen so ene obo adwuma pa wo hwe 2013 wono ma de ba nyina wo chase sabra ni mu wo hwe adwuma wo yeye na nya adwuma ketwa a chese na asoye no ekoso nanim pa ana chese enya de ketwa wo kire mu se wo hwe no wo bu nkonta de akire a fiti wa abra ye de asoye ne hye ne nsa afimpino ani du miensa edidi ma bepem afimpino ane ayedu ensumo no wase otime boaye ema asoye no omudumadu omudie mutime epijaye efri oanjichemu aye aduasa mienu ekosi aye wase ekosoro efri aduasa ane achiripon nwotwe ade ko aduasa mienu ane aye aduasa oanjichemu aduasa mienu achiripon ka hu ente from 30.8% to 32%. Okay. And to attempt to penny bo adwuma oso ya adwuma enu achi ekakro pa na omo egwoda wo no no enu so timi bo modene ahya ya me so tete ya a chese ka omo te ya omo jade to wonom kura na se na omo ade aso ani ja wonom Ghana cedis no 289 Ghana cedis na so enei o kyerem se empenfo fire power mo ade aso na show monsa no ama me Vivian Buadika hubie kyerem se eka aso na ade Ghana cedis no 700 million and so wa tie eka 289 million na chese na kwakodru Ghana cedis no 700 million na chese wan na aye enya mo ba aye ya na mama mo modin ento se no de san krofo mo kika se munya aka no aye krado baby biara e be fro no nana ageni boate se womra no mebu nkonta wa bra de aso enhye ne nsa bia no obebu nkonta de akere se wono wobo no moten e ma aso enu pijai. What is it that we say? From 2013-14 to 2016-17 that we handed over, PBC consistently was doing 32 to 30.8%. In between this time is where we were making all these, though we were under construction, we handled well. In 2016-17 season was at 30.8%, and the debt that we handed over was 289 million. So she will have to bring her books to show where that 700 million is. Handing over notes, which at any time I'm prepared to debate them, and whoever in your office with documents, I'm prepared to do that to show was 289 million. Abusiafo any ankane opanyini kwantrefo no anana etua producing buying company PBC wonom ana toto ayekoko aba no ewo my konko ganam ya nana ageni mboaten na wotesi wono so osensuo nie samena nie obedware ama ne ho afi obeyi ne ho ano mbabu koko sika wom na akuafo na bra no wom ntan hu emu sika omunya so mfaso san tamfanyo mo osoro e ati abujan fo manfo adwenche ba kumienu bia banto asoma me ko Facebook live adwo Roberta SMCs OKFM osi adwenpa yene I see you too do too and all the two atwano na na akua mo aboaten yini ti waka ne ho ya ba bia osi Dr. Baumia is coming until bia nti oba osi oba pa na otie kase hwe life ewa Blekuma Central ya dasi ene se odi achi Roberta Kroya Samba say Ahenkan news dewu osi newscasters extraordinaire kwa ni gusi boadum I see you too onzo you too ye na da so me two na say two parties follow one Kasiebo ko mensa pillar 2 di abase Dr. Baumia oya chede nyankopon di acheyen na kwa sabi be ma ko hwini a oba papa tene nchen ohun ne somfa so da oba ni fininsa agosia wa ha mansa wa ha ya wa ha enjoy sa said the Dr. Baumia ko no ono mpre no asem ono ni suban bibia asoba papa ye ware no nemom Ghana fo ehun ne somfa so ye hwere ne se tama ene bonze ye jaya de ye jaya na maneko enti ko mensa platu na smode ba ye eno no osi honorable Kofi Nyaako incoming MP Okai Kwe North
ochia wo papa ne de ode ba betom eno no Azeman di fra Azeman Ventures Chronom Opposite Market or say NDC ni NPP wo na Emma Ghana Police enya no no nye na dwuma ye na say the Ghana Police wo mani abre mo badwuma wadro na nse no NDC ni NPP no wo ntwa mo si baabi o ye chini asi baabi o ye osono so asi baabi na police vo ni nyoma adwuma sade bia asomdwe ye betumi akuram e wo man konkon Ghana mu Tete Salome say or share life every kwabenya Pentecost abozege ye dase Kinsiri kwadwo kwaten ese o ka che owura kwadwo bonsu se he onpe baabi ntina onpe na petrol kra na o hye ne kwa anya so free nkra ba abozege Ahenkan so to petrol gun kam sani mani na ka to so onyai sanza de oye eso manfa so bia ontumi ntu John Draman Mahama na mpu Mahama na ngaza kura Ghana form peno enti NDC fanga zanga so ka cho ro say bonsu se onpe ba bintina na NDC forms mu na monpe ba bintina na ade na ndum so muntumi na hwe papa bia Emma Ghana Kinsiri kwadwo kwa attend your defa Facebook live by no Blessed Sun ono so di free mampon o say he said ye tie bia NDC din kunim enti Kinsiri de na kan de faton jan Blessed abe you ano say NDC be din kunim JDM all the way wanka o jai bonsu o say JDM all the way na say JDM eno jidi so betumi adin kunim Emmanuela Ewuache o say I'm feeling your news pa nemom adwen omo akoma ko enum akoma wamo akoma num obi na ye fani Emmanuela Ewuache sa akoma num eno so anya blue anya green red eno ode mame ado mam de kunu kura se o kan se ode asum miensan na be ka bom o se anu se no obo ye bonyini no mehu obo ye bonyini no mehu cause utum dia asum miensa ka bom dia obenya ba ti wamo akoma ko enum ye asemu ye kan news obi so de bo ho nsama abeto ya asemu teacher Kodwo Tepa anyina susu osu ochia onumnyafo Eric Nana Agyeman Prempe Nadmo director o say indeed of JDM o say JDM on pe ba bintina on pe ba bintina na de oye na fafa so bi ama on pe ba bintina Francis Kaswa ono so de ne dia ba o say awokumisi no ka no asem o tie kase no so Kaswa papa tachimenza say Ahenkan news the best JDM me pa chow jai de na oye na somdwemra Ghana o tu JDM funesa John Draman Mahama no na NDC de moya den amu belu subim o say Ahenkan FM you welcome back ye das papa po tie life every achimmanso aka Bishop ne dia odeba ye enono adwumenko SMS mra enko SMS mra okay we say opinion etika so a o say NDC only seek power for enrich themselves opinion we say NDC for the omunya tumi ni sika ekonomo de ba wepe ayo mu hu yi ne de odefa Facebook live ba ye enono yenko SMS ne yenko fa ba akumienu bi mfiri on na afi yemfansi wei aye ama dino ana otem so owo eye anyinam na anyinam kotoku ose Ahenkan FM o ye bo adwuma ampa ye the best in the east ama ye da ase ana wei so ade dia to ose Ahenkan Kasiebo ndi tempa wose yesa so de bi eni eye apuema ntem ya yate wose ntia Kasiebo koma osei Richard ana afi dodo na afre de Yesu moja wose onso enjoy Kasiebo ne pa KKB yebo Samuel kokoben ana odi free ya wono nso ede atomon we kire mu se moyine wona mmojangum Ahenkan Kasiebo ne de dem extraordinary ana odi aba na wose ade agudie okay nkwane hia nti wose thank you wono so de aba we so say we dey am say twa konkona na wo twere yanko dos do ye producer na nwume ye Billy Man ono any producer sanso de ko Facebook live any YouTube ye da na se ana aboafo bebre kan bi newsroom onkofo bebre kan na etumi ba so Akenka 40 enka ye me kwaku enin kusi
buadumene adwen pa hene kofi mensa adwene papa na papa endi wani kan Kasiebo na si yesi achiamu pi jama mo ne tie super oh super oh super some cement and superstar cement and it's ade merci